problems si in ɔdo kɔma ropɛle ana sɛ ɔnimu ana wɔn nso wɔakyerɛ no because wɔahwɛ ɛnna ye bie so no yɛde charger ne charge ba ba hyɛ tó o dumunwa n charge o so a n charge ɛstart e si e yɛn charger pɛ ya bɛ tɔl so north charging ɛni ni e ɛkɔ si yɛ a pɛ na exclamations sa no a ba ba sa so just north charging nono ɛn charge obie e phone o sisi atoboase ne bii phone obie phone o so sisi a sɛ sim card si mu a toboase ne yi sim ne fi mu a sɛ na ɛwɔ abie so yaba e bi bie so obie so. so pa.

ɛni ni yɛ ba betu sɛ owó blower o do blower na betu no bɔkɔ o ni blower betumi apɛɛ ɛyɛ hita naase kɛnda na w'ayɛ no bɔko no o ɛtu ɛni ni yɛ tu no yɛ ba kɔ fiks akɔ ɛyɛ fon mi wia ne atɛste ayɛ wɛsɛ ɛyɛ adwuma naase ɛnyɛ adwuma sɛ owó ba betu afiri fon no soso fon sɛ owó betu fon no deɛ no soa yɛ kɛɛfo ɔwɔ ba yɛra charging system na ɔno. No.

ale na yɛa afi se no ubiifoɔ ɛna sɛ ɛbi n da hɔ a pɛbi fa hyɛ hɔ ɔdi hyɛ hɔ a yɛa bɛ fa ɛyɛ battery biara weyima di di ho bebreee ɛɛ tricks and tips ohwe vidio ɛna sɛ ɛho banfa so ɛma wɔ a hyɛn mɔ olua so yɛ de yɛa bɛ n hwɛ yɛa afi se awie yɛ wi a yɛde battery no bi tum yɛa testa wɛ sɛ ɛbɛyɛ adwuma anaase ɛnyi adwuma a previous li no yɛa de charger si yɛ mu a pɛ ɛcharging one two three

o nyɛrɛ o pɛɛlɛ o me sisi nyo adeɛ ɛn tena hɔ ɔsaa bisa kɔshins obi ɔnim noa bɛn no no wa kyerɛw na wa bi mu ebi ɛn tena hɔ ɔsaa nyɛ sɛ ɔbɛka fom ɔsaa ɛna ɛɛkyagye no oye ɛfa ɛyɛ ɔɔ batris ɔɔ batris bi ɔde bɛ tum biaa ɛyabɛkyagye no ɛyɛ ma didi hu bebree ɛnɛ o fɛ yinza no wa sɔnskraɛbɔ takis fɔ wɔkyin i relɛ apreshyiat